Praise the Lord. Ɔdɔfoɔ mema wakɔ aba de bɛwote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Onyame ɔnhyira wo na ɔyɛ wo kɛseɛ paa. Ɛnnɛ nso yɛde Nyame nkronkron ase sɛ wama yɛ kwan sɛ yɛntwɛn n'anim. Ɛno nti saa berɛ yi, yɛgyae yɛn ho nyinaa hyɛ wo nsa Nyame nkronkron sɛ bɛkasa kyerɛ yɛn nnɛ nso na yɛhu wo kɛseɛ na omeneyɛ na yɛntimi mpem kɔkan wɔ gyidie no mu. Wɔ Yesu Kristo din mu na yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm afiri Filipofoɔ nwoma no eti 9 nkyekyɛmu 2 kɔsi 13. Filipofoɔ nwoma no eti 9 nkyekyɛmu 2 kɔsi 13. Adɔfoɔ yɛka Filipofoɔ nwoma no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ nwoma bi a Paul twerɛeɛ wɔ berɛ a na ɔda afiase. Na nneɛma mu nyɛ bɛtɛɛ saa. Na ɛno na Filipifoɔ no ɛkɔkɔyɛɛ Paul adɔyɛ. Na Paul ɛda wɔn ase sɛ onim sɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn boa no but wɔn annya kwan no. Nti saa berɛ yi ɛna wɔn atumi akɔyɛ n'adɔyɛ. Ɔdɔfoɔ, yɛhunu sɛ yɛtaa ɛka sɛ metumi adeɛ nyinaa yɛ wɔ Kristo Yesu ɔhyɛ me den no nti. Ɛyɛ nyiyimu 13 no. Na ɔdɔfoɔ yɛhwɛ nneɛma a Paul fɛ mu a ɔka sɛ otumi adeɛ nyinaa yɛ a. Na kyerɛ sɛ Paul, ɔnyɛ aduane di a ɔda Nyame ase. Wɔnyɛ bi nso a ɔtumi de kɔm da. Ɛna ɔka sɛ ɔkɔm di no, sɛ wɔdidi ame o, sɛ ɔwɔ sika o, sɛ ɔnni sika o. Ɛyɛ adeɛ a aka ne hɔ. Ɛnyɛ adeɛ a saa adeɛ no hyɛ ne so. Ɛno nti Paul twe adwene gyina so sɛ ɛwɔ mu sɛ na ɔda afiase deɛ, nanso na ne werɛ nyinaa hyɛ Awurade mu. Na yɛn nso so Paul ɛka sɛdeɛ ɔka no kyerɛ sɛ yɛnam ogya mu a sɛdeɛ Bible ka no nokorɛ ɔno yɛn na ɛwɔ hɔ. Yɛnam nsuo mu nso a saa. Ɔkɔm de yɛ saa, yɛnyɛ ma no aboro so a saa. Sɛdeɛ tebea bi a yɛwɔ mu biara, meyɛnka sɛ Onyankopɔn yi yɛ toto ne daabi. Amanehunu ɛyɛ na ɛka yɛ Christian abrabɔ ho. Na ɛba saa na Onyame twe adwene gyina so sɛ yɛngyina kɔsi sɛ yɛbɛhu ɔno n'anuonyam. Paul ɛwu wɔ Nyame asɛm ka mu. Stephen saa. Asuafoɔ aka no saa. Nanso saa berɛ yɛnim sɛ wɔredi dɛ ɛwɔ soro ahemman mu. Ɛsiane sɛ soro ne asase bɛtwa mu akɔ. Nea ɛbɛgyina ne Nyame asɛm. Saa nkurɔfoɔ nyinaa de wɔn ho to Nyame asɛm so. Wɔn anhwɛ nea wɔn fɛɛ mu. Wɔn anhwɛ atete a wɔn fɛɛ mu. Sɛdeɛ tie bi wɔn de nokorɛ kɔ awieeɛ. Enti sɛ ɔhaw bi da wo so, amanneɛ bi da wo so a, bɔ mpaeɛ. Onyankopɔn sɛ ɔma nsɔhwɛ bi a ɛboro yɛn ahoɔden so ɛmba yɛn so. Na mmom deɛ a ɛkwan bɛda ho a ɛbɛtumi afa mu. Ɛna Paul ka sɛ ɛberɛ a ɔnkɔda afiase na ɔnyɛ obi a ɔyɛ hiani. Nokwasɛm sɛ ɔno borɔfo mu yɛbɛka sɛ he was a tent maker. Na ɔsi ntomadan. Saa berɛ nso so deɛ ɔmo si ntomadan na ɔmo sika. Nti na Paul tumi nyɛ bi yɛ Nyame adwuma. Na Paul ɛtwe adwene gyina so sɛ yɛkita sika nnɛ na adekye no yɛnni sika a, mma yɛnwiinwii ɔkwan biara so. Yɛn Nyankopɔn na wafrɛ yɛn no, ɔno abɛhwɛ yɛn na wama yɛn nea yɛbɛdi ne nea yɛbɛhyɛ. Na afei, ɛberɛ yɛtumi gyina nsɔhwɛ no mu na yɛdi nkonim, yɛtumi aka sɛ metumi adeɛ nyinaa yɛ wɔ Kristo Yesu a ɔhyɛ me den nti. Ɛnam sɛ meresɔhwɛ ne kwadanda nyinaa mu no, Kristo Yesu ahyɛ me den. Ɛno nti momma yɛngyina pintin wɔ nokorɛ mu na mmu asɛmpa no dawuro. Akra bebree ɛyera ɛkɔ hell. Me ne wo yɛnya fa hodie di a tibie bi a yɛwɔ mu yɛnka Kristo ho ne dɔ ho asɛm ɛnkyerɛ afoforɔ. Na sɛ wɔnkyɛ na ɔsan n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyeraba. Ɛno nti ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no ɔfoforɔ so nyɛ bi. Na yɛnyina so mmɔ mpaeɛ na Onyankopɔn yi yɛn fi yɛn ho hiahia nyinaa mu. Onyame ndom boa yɛn. Na sɛ Yesu ama ɛna a
Yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ line so. Yɛda no ase ɛwɔ na wɔtwe foforɔ yi. Yɛnim sɛ wobɛtutu yɛn anammɔn asi yie ama yɛn. Onyame nhyira yɛn ne yɛn nso aba. Na yɛaba nso ntena hɔ daa. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Nyame nka wo ho. Bye bye.